sumuni aba masaba mo nchen biem ewo NYANSAPO TV so na ada so hwe ai na no ni edi nkomo onse ye nwie nkomo no enti ene ya saba ye na ho Okofo Pomah ho ene de na no we ka mu nyina no ene ye bebisa ni nyina ama na kire ye mu ye ai se de oni midi ni dada no ya frem na se wa mpaafo bracketu ai misu hia me ya frem ye opadi bewe na mejo so enti ene ye na Okofo Pomah ewe ye nchen ha enti muma ye ma na kwa aba ni entu ankomo ne so ana ene onana no ye wa kwa aba biem buru ana apomu te sei nyankopo tumi ne nananom adaroma ne hoye edo nyankopo ase nana anano ye ba wo nchen ene ubedi nkomo na nkomo ni ya nwie de atwetwe aso ye uka Okomfo Anokye usi Okomfo Anokye be ye nsenchani wo kejetia Asante mem ai Asante mem ha no na ye de no tibi be pie ha yo obuse ne yie Okomfo Anokye Osei Tutu utimfo Osei Tutu ena de Okomfo Anokye firi de nchira mem ba na utimfo Osei Tutu no de nchira hene bosom Tutu ena ekoji no maamum koji ni firi ne ho aha enti Tutu no na de ne ma ne maame enti saa Tutu no ena ye wo no de ne koma no a na wo tete no ti wotimfo Osei Tutu no ye tete no wode nchira mem ho no wotene nyine ye enti ho so na Okomfo Anokye okohye nkombi ema de nchira hene enti mi jakare kire no so abeka abususem ti ni ye de natopem se ye kase ye de obi atopem a ye se dua yi wo yi na ye de dade konso bi ye de abom abo no ade abom se de be ya entimi nsane na enipa no ye de ato ne nan no wote ho se de be ya wontimi nsore nko ba bia eno no ne ye se ya to no pem enti no oda pem Okomfo Anokye no ena Osei Tutu twam bra Osei Tutu duru ho no ena Okomfo Anokye ehu no a no se bema wo fra Asante mem na akonwa kese bi da wo fie akonwa na to wo na wo se wudie anti na nampacho ene mere make beka so hye ne nkom ene bem wo hu na no hye ase e kana asem a kire no saabre na ne wo fa obiri yebo a no wo Osei Tutu e wo fa obiri yebo a no wo kɔ ne kire echi ya Asante hini a no odi kan ena ne wo fa ase ne Osei Tutu wono na ye pese ye didi akonwa no enti Okomfo Anokye hunu na na o ka asase mi nyina a kire no si ye beba abefa am wakɔ akodi Asante hene enti won ne kawie ye na na o ka kyense si ye befa na kwa onya no ho onkai no no wonfa no nko onya ono no Okomfo Anokye no wo panimu wo momodia se wode ne bekɔ Asante mem wode ne kɔ a obeboa no amena de ne ho afiri de nchira hene ase na ne mpacho eye den na ono no Osei Tutu no otimi kwaka kire de nchira hene se onyi Okomfo Anokye mfiri ne se saabre no na Osei Tutu no woyi obi a oben de nchira hene no saabre so na Asantefo ne ye de nchira hene ase enso na se bosumi Tutu no ane ba ne Osei Tutu ni nti no na de nchira hene no oben no bofo ko se ye be fa Osei Tutu amana akodi akonwa no na ese onya bibi dia no kwai eno no na Osei Tutu ka che de nchira hene se ene akoa bi na wo bopem no fa no mame na me kwa me de na bo me ho asu nti wo sere de nchira hene sa no no o na se we mu wo kra mbeku no dada nti sa na ti afa no ko e fa no ko bo ho asu eno na ma wo de Okomfo Anokye bai anti we say ya no si ka kire na so we no say yi na firi ho onye obi a ne ho hia ye be yi na firi ko ba ne ho asu dia ono so ko a enti wo so wode ne kɔ a won fa no ma no won fa no mo no ho asu no so fa no kɔ
tina de nchahene de no nim se ebia Okomfo Anokye ehu na wonim se we mu mienu enkomo bi wo ho de bia bo mo de bi ni wonim ni wonim se woni no nti so obopam ne hu yi wo bi ahi ense obekeka ye ne hu ahi ti akwa bi no obopam ho no na wadawro ma fa no ma me na me kwa me de na bo me ho so o fa ko akwa we die se ono kra me be ye no bi yi na firi ho kra e na ode ne ma no na ode ne bai na ode ne bedru Asante memu ano den chahene ansuma me obi amesi ache se o mehwehwe se wayi na firi wa na de bi wa mo na mehwehwe echire enti wa hunu danso se enti wonde ode ne bai ya no so ode ne be ye ne yonko pa ne ba mofo pa bibi besi a oka kire no de ebebe bia oka kire no ma won so woda no ho so enu nti na de nchirahene ba se omfa amane ma no no Okomfo Anokye ne ma nana Osei Tutu enya tumi ka kire ne se ene wo so wonfa biribiri mra sabe nu onya owoti tani a obeta na chi wo bibia mu tinu wo nsuro ne bi ti Okomfo Anokye ene be ma Asante hini tumi ema otumi di face den nchirahene na wa otumi kan se bire amade a amane soso omma nti bire ni amane ne ye obi din ahemfo yire Sante hene yire ni amane na den nchirahene yire ni biribiri nti bire amane den nchirahene se fa yire amane bire me no so we ne so fa biribiri bire me na chese modin sisa ne se bire made a amane so mma sanete enti se benenu anu no bire ni amane bire made a amane so mma ti bire ma amane ma chese ensem ni bi ho no ye di bu be kra ye nim ne fare bayo ye nim ye fi kra ye bae enne enti ni ye wo ye nana nche no Okofo Pomah ye dawase so wa ma ho kwan ma onananom ye sua ne ye nim nyina efiri ho nana mpacho Okomfo Anokye bae no obeye Osei Tutu bambofo no na babambofo bia ni ho no na na Asante wa bambofo a ye bo Sante hene se na bambofo abrafo ne ade ni nyina wo ho nenso Osei Tutu no ode ne bae ne de na wo ye wo bi a wo ye wo benfo a wo ni mo de Okomfo Anokye no ode ne bae no no wo ye benfo a wo ni mo de woni ma de chiemu nsam de yebesie ne de enyansi ye de yebeba ne de abetwa mu nyina woni enti na chese ne ho bambo na wo bono no eno eburo na bambofo na ye wa Asante memu hadada no ti bibia wone nene adwene enti nana amamre mu no ene se bia akonwa bi to na obi ba ono no betimi de bambofo aba be kan omo ana omo say akonwa to na wa be di hene na wo no wadamfo bi ne ba ya se ye mpam no mfiri ho obi ente mepam no mfiri wonche me wa Akan Twi no maba me yonko a me ne ba yi ni ma be di akonwa se obi ye nkasa ade ente wa be di akonwa ente ye be pam no se nana ya na ye hwe sinimu a bi sinimu de ne mehu obi de na damfo ba empanifo wo ahemfie ho de enso otumi be ma na damfo ni posa tumi a me sasa ane ka tumi ma ne chen empanifo ni bi kro ma che ho no man ka wo sasa di bre no ye de ma when ye di bre wa ahemfie ho de wontumi enye ma no na emum ben no obebe no e wona futuo mu nya kire se ye wo ye wo kontre akwam ankobia ejase so ho enti wontumi metu jase mfana konwa ma no eni wontumi ntu kontre na emum said ye wone ne nam se ne yonko no de obetumi aben no a obi aso behu ne se ne yonko wone ne nam wone na beni sanity ene de na na ma yesua de pa se na anu no wanti ase yi enti nenne me se bisa nana ama na si esu biem no bisa adisua no o se enye panini o panini nia wonim de
na ejama kusu yenkwase yenkwohye kwase yenkwohye ai ene yaba ase pa ye bisa na Okomfo Anokye obaye no na wofo anim se waba Asante mamu Okomfo Anokye de wono na wofo kora no na omo enimu ni awowo say oye panyini wo fie a de ehunta nkwala no ene ya mamre no Asante ya mamre ni Asante ye kasa ya bebuo ene ye ne fa no ayira nkwala no nim enti so oye panyin na wunima kire nkwala no na se da bi wuni ho a wo bu so e de a kire enchirima saa ne te eni na ye da ase yo na nei enti Okomfo Anokye ba Asante mamu ha no a obema Asante hine obebo ni chidom no eye de no timi ba de ne ho asese de nkyira abehye Asante man ase Asante man no emom na abeye abedi won nyina so abeye kese ewo mamu ha no de ma ne ba asa no se wo be ya wo be ko enipa no a wo wodi wo so no wuntimi mfiti preko ansa wo ade wo ho wo ka wonte ase enti kon ne beba enti wo kon na wutimi di ne so a na kire se wo ade wo ho enti ansa na obede no okon wo mo kon ye te said ya akon na ebisi ye ma omo tete o kon ana ekon no de na de nkyira hene ne adanse hene ekon no enu abi ene besi Asante mamu ha so a eye de nkyira hene ne ai Asante hene sa na honum no betima kire emu kakra me hu se we ne si ye ma anu nti etimi bede ye ho saa bre no a e ba se birebira ama ne ama no na de nkyira hene buafu so adentina ono na kasa na wo watimi yi ano wo wire ka asa na wo watimi yi ano tese wa amre ne ho ase wa ma wo ho so enti na chese kon ne beba edi abufu aba enti de nkyira hene ehye etuduro ya wama e de bre Asante hene no so hye etuduro ya wam yidu no de koma no esa Okomfo Anokye wa ya ni tita ama wo nsuro he eni ensema ba etwempa o ene de nkyira hene hye kon se ne wone ne beko na ansana kon ne beba no Okomfo Anokye we nyai santeman kwasa enu da Okomfo Anokye ni wotimfo tena ase a na hemfo wo frefre wo mu se ekon na wo mu ekon no agesi wo bi di ni tirigi a kyerema sa nti hwan ne betumi agina ame ye de na abosa asu no na yakokon no nti sa bla ahemfofo ni nyina na omo hye Asante man ase Asante hina yese wo no wati we say na hemfo ho yi adwaben wo ho mampo wo ho kukufu wo ho yi kumewu wo ho asokore mampon bare we kuri mi bire firi ni din bare kesi bare me se bare kesi ya bare kesi enkuro no a etwa chesa Asante nkuro etwa no ho hie nyina ehye na se na ade a ebeni de nkyira hene beni yako enti no obe me ya me de na be obeboaye na wo se gisi obi gina ho de ne ho bo afode ansa na omotimi ansa na yetumi adi nkunim enti eno na eno no de yesua yenim kakra se eno no ne ma twenebu akodua abema twenebu akodua na nya twenebu akodua nko ni aye kan kora twenebu akodua no won na di ne tirigi a kyerema no sa ne ka kyerɛ na eno na ye hwan ya